Asantehene otumfo sei to otosumienu abusia samrei ne brempon nana Adensehene nana Oduro Kwakye kwakura nana kwakura no afe ene abosome kakra nie afe na Europe so sante kotoko hene asante ahemfo ena afe adense nananom agebra saibre na afe omahyehe ebra ede ebeye nana ne DOTEYIE na abusia si so no ene da ede nana DOTEYIE na abusia samrei eye nana dampem ejamfo ne adofo behwe nana ne echi na afe ye ne no edi enkra etwa 20 wusha nana kwakura ye kire sampa nana kwakura brichie kese abo Asantehene brichie kese abo eye adense eye kuro no abusia areho asefem bamwo wodi ni sanyu nyuna ba befa nana ko enti samre die wo hwe bia ya megina yi na je ofa ha kokohwe nana emu ni wie ene nana kodi nkra wie a sei na wo behwa wo befa wo bepie na otimi se etuo mu osum abusia samre menya opanyin kese bi wa ha nti monhwe TV yaba abusia de bekoso wa ha asante amamre ne amane bibia bekoso ebesofo monti ase bia fa so comment section ho na afi yemisa nananom no moye nchiremu ye bebisa se di adense ne kwa ye de ne baaye efri he ne baaye na ye de ne de to adense na se kire sei opanyin kese bi wa mene bebo nchiremu na afi ode address kode ye wrem na abusia emu ensem no kwaye ni mu bretuo no kwa nana kwakura ekura kwan na ye befa so akoduru bia ya nana da na busia waboye nchiremu ya panyi kase wada amaben me kakra na afi aha ye monkomo fefefe kama apom ti sei nkopa de monso bibia boko wada amamba ni sei kakra nana kwakura nti samre ye fa akosi hin pacho ye fa akosi ba bia nana eda no okay nti wada ma yenkwe okay inti ye sha ade inti na maye sa eye enwura wewa ye amamera eda ho a ohene blimpon ewu a ye okay abusiafo aha je se uyi wona mu mpaboa ansana ubetimi akwa wakọ nti ewo se yetimi eyi ye nan mu empaboa aha nti mayi me nan mu mpaboa wada amasanse brempon da form opanyikese ne so eyi nan mu mpaboa nti brempon da form nti ewo se otimi yi nan mu mpaboa ansana ubewuram a wawuram ye sha eyi tuntum bomiti aha nko se nkama twa miti nanso ne nimdia benti na wode ayi akata ni kwan se ode utiri ho saa ekokohwe eye ode hyepreko anim nti abusia yesu amamre ene amane fefefe kama nti eduru ha na brani no me nya na nti ese ye ntimi mfa ye nemu mpaboa nkoho nti ye ye nemu mpaboa ye guso ye kwakra panyi ye ntaso enwula ne ebele ne bodia haban no awe amamra eda ho se oblempon ewu a ye amamre ese no ese babia ye duro no ye kọ babia emu no eda sisi ya ye duro ho a ablafo ni bi nso ejina ho a ebe kwa kwato no ho okay enti senka ye tete na nke ebe kwa akodeda nana wa akurase tu aka eye tete na ke ebe kwa akodeda nana wa akurase tu eye kurobia ne na mambele a ewo ho abusia asante amamre ne amane efe enti ye kire se ene de awubesi akurase ni babia adense ye krokese a enye krokitwa enti ene de na se wose ye kire kwan a na tete no nananom kwa akura ahemfo kwa akura kwan a ye fa so a ye sie wo munti ye sha brani ti kwan na no brani ni na ka kire ye nse yenye na ase mpaboa ye ntimi emfa ye na ase mpaboa nkonkohwe eye wode hyepreko de hyebrempon sa enti ensi na wose ye timi eyi ye na ase mpaboa ansa na ye timi akohwe enti wo sha enka enemre mu dian ka be mu se we ye flowers nhwen fefefe kama nanso enam se tete no na eye kwan ye fa so edisie ye na hemfo nti na wo se ye kire kwan a ye fa so a edisie ye hemfo nti bere ni nwura nti wo kwa befa krase tu yenim se kokko wo ho ene nnua hodo ne nwura hodo ne wo ho asante amamre te sei asante amamre de uchire ma first no na ohini ewu a eno kula no eye din se obetimi akọ baby a ohene no ewo enti sisi no kurobia ese akurase eni baby a kurase ni baby enti se wo hwe bode
bɔɔdeɛ bele koko ɛne ɛsere gugu ɛne nyinaa yɛ amammerɛ ɛwɔ ɛhɔ a kyerɛ sɛ ɔhene kɛseɛ Nana Kwakye abɛbio a yɛadeda na ha sei no. Wonim Nana Kwakye abɛbio kakra? Menim ne paa. Ka ne ho abakɔsɛm kakra hwɛ. Nana ɔsɛe no ɔteɛ. Wɔyɛ ohu a mede hyeɛ meka sɛ ɔyɛ nipa bɔneni a no wɔyɛ ɔpɛ nkabom ɛma abusua ɛne kuro na mɛfa ne sɛ odi so adeɛ no ɛduru buru nya bela a otimi ka yɛ bom ɛma ɛma buru no yɛ nyinaa yɛbɔ bɔ ɛma ɛbɔ bɔ no makro no mu yɛ dɛ paa no makro no mu yɛ dɛ kura uhu ni baby ka say na wagina me de hye te say Nana bɔkɔ na Nyankopɔn obi me fa say empanifo bu be say nyame na de ema ɛna ɔsanje na ade ya hwere ya ade paa Adensefo ahwrade sanse ohena a obegina na wagina ne kaade enipa no kra wahia no krampo no obetima aka se minim wana wo mfi utipa no okonenso na no Oduro Kwakye abaabi odi ontesa abusia awre ho nenso be ye ne de ba mo wo kwade a enkwa entumi nya abusia enti ye toa ya kwantuo ne so e de amammo eye mo hwe TV ba so ano subscribe wa like wa comment na fe wa share eye Nana Adense hene a chese samre Nana kwakura no kwaya Nana fa so a Nana no adeda no fefe kama brafo me chia we buru nti a sha brani te kwan na no ye ba ha bia mu so a brani foforo wa ha sia omu nyina e guide se fa ha yese obu o pa ga so ngwa ne mpapo a o de hye ne bag obe duro be sa hye enti brani foforo so te ha ono nso be mu ohunu se da bi wonni wo kwan se wo de wo na mu mpapo a ebetene ye dai ekọ no enti se de asitie no enti aso panyike se ye nto aso enti amamre ne amane no Adense kuro no wani fi ye no ye betimi aka se Nana wayese eniema be isa na wani fi ohun se Nana aye wo Adense kuro mani efi ye de mintimi nka se ebia otimi boy ama school sia are ho na sami wada ma be me kakra ye Nana ye da chebru Pacha pom te say we dey ma da ke na ya ma ya ko moya wada ma odi from Bernard Kwakye abibio. Okay Nana odi ene Nana Adense yo papa nimpon ne brichi kesi abo na kafra papa sanse moya na nso makonim moya makonim o papa efibra Nana eye Kwakye Kwakye ababio ebetina abenwa yiso no Nana kan ho abakasem kakra kye na tiro kan ni Kwakye kanana abakwasem kakra kye free bro betina akonya o me oba de wo ho brase odonipa o kan ni baba no ho tiro oba de obi antimi ka baba ho asem bone bia esi Adense kremu ayanka se esi kremu yati ni di nso enye dibone ye di papa enna Nana kwakura ya wo hwa ene Nana dampami sai na wusimi fan wo hu ni sisi ade wo hu ni bio eme ya mi papa me dono ba aso nyame de wo ya de untimi ni echi nyame pe no wo ye na papa yon ko fa net sei o papa de me na me no do me o do papa wow so tu ana wati no wa de me to no wow papa de papa Media shedding kafra shedding na efri na de kosi Nyankopon ya do machina sai na nhyehyɛ yesitie ya empeni for say on be sie no ekina ba na be 12 a yeso e ma nti e hede on be tima ye ndi on be ya no ene ma na edi akiri ti e hwe mele fo ese brichi aka se ebra be ne de na to mpem endra ba ho machi ba se na ho machi Samre no da so dem a jamfo ne adofo ko ne o da pom ti be se nya me pa china nyumre be tuo
ana ya mamu shede mamu kafra nyame adema wie beta aba me da se ekuru abusia sambe nana Adensehene ne bani mpon asabi enya nchen ena ye ne no kobon komo yeguso anam kwan ne so ye kwakura enti wo hwa abre mpon ade hye ena afa ya brafo eguso mu ye ma re bi se I am barefooted me shampabwa what ma say aha on ai me shampabwa eno nso eno no abusia eno asante amamre ne amane ne ye showcase no ewo nana Adense eyiye ase ne DOTEYIE ase nana Oduro Kwakye ababio briche kese abo asantema yo briche kese abo Adense kuro eme chado ekunafo tini suo abusia abraho nanso ba mo wo krade a enkwa entumi enye abusia yefiri ha se ya na fe ye ni achirem akọ bi de misuro de me nam onyama ne metomma ena me nam nanso no yeguso a ye akọ aha nso pan kese de anim na ye nkọ abusia aha oti mu se ni suo nkofo chado enkofo etini suo ye chira se obrempon dampem ha ye chira se obrempon edampem entu camera no je se wo saa de hye wachi sei aha na wo ba fa camera ne hye nche mu sei aha fa camera ne hye nche mu sei enti abusia no samre na na dampem a chese ye ko enam se oye obrempon de hye kuni enam so ye de show ye ohikase enti no ye ntimi entwa ma obanyi kase ye beda ase bebre na odi e beduru baby sei baby a ya beduru no eye nana Kwakye baby o baby a ye deda no no oba na wote wo no oye abusuani te onete wa efre tete wo no benfon kase ojam no kopem se ye be pija nana edina ko akula sese baby a ye duru no e kwan edase a ye be fa ye de apia besi baby agorofo no e wo no ye de ye mfa ho ye se san ye chia sa ko ye na se odi e beduru ha ke me so madam na odi de se e frame Oliver Yeboa na ai dodo na frame original bullet Adense ha na pato e blana meti ye nyina ye abusua ye di agoro eba ahase ye da se so madam ase ebusia nti ye nya bema enna ede yen eba this particular tour ebusia eye izo be kevu akwa na se brewo ye sha edua ahodo ewo eye bebre eye yo ana ejama nye yo debi o eye yo mudi chi obutimi di tete na na ye wo ye pan so na ye di chi nchansen ho mi refini di mesaka na afi mabam ho no tete no na silver shine bia ni ho na wei na ye di chi nchansen ho aha we na ye di chi nchansen ho entibra no ye ni din na afama sekakra edi no afama sekakra aha enti na ye di chi nchansen ho enti abusia eno no ye twaso di amamo na fe ye di akọ enti mpabwa na me wo na nche na ye se bi be pie na ma hye me mpabwa ma ro say onro akwai wani baba ho so na o sinyina adwura gu anum enti sa o se onro dia ene eno no enti ye sha ha so e ya mango e ma bra bi se o ntimi nka se me nam kokọ ase wa bra wo ho amango dia hye wo be hu na ye tibidi se ebi fa ye yam ene ade abusia ye kasre na nso abra ho samre e me charge akunafo tinisio ye oba gift ba pa e ka gift se da bi pa ka chen ka cry nanka nka samdenka ode ye waye enko won to party kese nanka na adwo mi me chamenum enso ba mo wo ada fa na de pa free se gift say ono papa kwa ahia ko mu nche enso samre de owo amoni on papa ensem atete awreho papa awreho asefem yanam kokọ asia abusia awomani yanam kokọ asia ba hu se na kwadu esi ho na kwadu si wanom tese onnam anam adako kokọ ni nyama ya wododo asia wode baba hu so na abrise zone na tese na ye tizi na ye tidi enti se na idie ya omudi nura ye ni se chom na wuwia na se wudi kwadu no na wo se to ya re da bi enti sada enwura we ya so to we nyina no we ya friend
assorted kokwase obenya ni nyina bi e wo honom ye benya ejama wo honom nyame ya adom na se wudidi niam wo kokwase na ayem kawa na afa yate ejama na de akwa pebe bia akwa ya wo yie abuse ewura ne de doso me ka se me kan ka de be chia same ye hwe nwura we ya atoa ya ye di ya bia atoa enti ye hwe kokwase abehu na atoa bi si ase na se ne eduru honom anu so de aye wo fruit na che se wo de aye enyina ye na adense o na Adensehene na Oduro Kwakye baby o abusua ne DOTEYIE e na ye de besom ho no enti bia ye we ya bia ya o hwa mu ni wie a na wafa ha sei na wo de apie kire se na kwakura kire se na eye Kwakye baby o na kwakura na ene atiasefo tompanta ya pai Brichie kese abas adanse ama brichie oye ne kese abo Asantehene sam no de brempon ko odupon tutu ama kwaye madam pan abusia abreho asefem nenso yenya nim se owu atwede ba komfro yenya be kona kwa ya be fa so aye kro no eya na asefem yegire se bia ya yedri eye bia ya di pie enke be kan se entrance enti etwa se den ya Yesu de ne manyina bedru fie wo se na adwoa metimi ehye meta woto no isan se makohye na anim awie enam se ye social media so na wo ye ohenkese se bia ne se bia kwahwensafo kwa ye deda wo na ye ma ye wone se mamu ncha wo mu mamu nya ni sei mamu nya ni sa nanka mpese brempon de hepra kon de he kronkron ena ebema ho kwan se abusua yemra na afa yemetwa nanim da bi enaidi ani bia ba eni ti aba sabi amu no ye twama wa wo de ye dai enti ne ye bie so ama ye se jamfo ne adofo nyina amra mehwe ka yenko de nanka ye twa nanka ye bia na ne babi ne wofa ase bi ne dehie bi ne nana bi ne kuro babi ewa manone ana wa kontom a wantimi ama meduru ha se nanka ono nso ahwe nanim bi ebusia efe na akono nanka wasuna twaadwo se ye eja padefo enka brama nka menye wa yie twenam nye wa yie ye bre ne na ama mentimi ama wo DOTEYIE ebusia nanka wasuna twaadwo nanso so ene social media abusia sabi yemfa no yenyenye ne ye yefa na abusia de yepe ne de ye na ne ye sefata se yemfa nye nti ena abusia ne bi wo hono ma ye twentwen so ana se ye jai sabe ya enkofa asem biara emreme na akofa asem so abrewo so se de mli kan ene kwada katoa ana so sabi obi onye de hyempo ofiri mu a ye ma warning se entwa so mesi ana obenten na nka mpese de hyepre kon de hyepon a oyo otumfo brempon Asantehene brempon na eye Kwakye eye ababio abusia na kwakura na ye betwa no da bi wada ma na nanso ehia ne privacy enti e wo se ye de ema no enti samre oba gifty oba bapa ofra sukra na kura wo kono Kwakye na nanu mano na se wo mane na eye mane bibia se mane den chamrabo na se wanye ja wada ma oba gift ya owo US amanone Pope ne manso Donald Trump manso se wa we ne mono asam na raho asefem na nso ye beye ne dai na Kwakye ababi okọ na kwakura oda fo ye mo akọ abebru mejo so me ba cha pom ti say boko ani braba bichi abo sada tie me papa be mu that from na Kwakye Oduro wow na pa twetwomcho dodo na afrem ko fie agi sabio mi tinse pa na etu atofom no se bichi abo wani bre soja bani abre pa sa me dem wai aikom ade na de be kai na Kwakye be de be kai na Kwakye be on se me maame da chiri ba na me maame afie agima dodo na afre na ante kokowa a wo America mem epodi bi esie no me dodo aso frem ko fi kokowa na epo sa abre bra me ofato for me efriju ade be nyina mani abre pa sanse ebra ya na nanom richie boy na efre ha abribo dwase empo abrijo ja ba sai mai mu bi kodi ko fotua e mo ya na nanom na Kwaduro ena na akwasita no ehu se na busua bi akodi wa e ma ya san de ba ya ba na akwasita no de ye fe so empo bra akonya ne to fom no wode me wofa ba akwa efre na bu aben esi ne na so empo bra o ya emre no ohun se ne wofa ase na Oduro Kwakye e de ode ne bedi ade na enso so
you wo pe e no ye ti break akra na me wo fa no hododo no a empo ne bra so Nyankopon ato frapa ti sa be di adenseman ye ni abre ya bre pa ani bre soja ti wa hwe se dem sikira we ya me wo yam na eso so me se nyame ebeye. Okay, brebe na edi nana aye Adensehene tompem. Nana Adensehene pa che de tompem na ahomachi. Ya starting nyame ya adme no na starting. They say o dampem akopem nyame ya adwo chen ya wo nana jo ade be chi fiada ekobo 12 o'clock ene e be pe nana kra bre we kra. Ade ntina ya mo pe ne kra bre anajo bre wa bre obi ade. Se we yo this year brempon sanse o ti sikajo so ti akonwa kese so. Epo o so achi otumfo. Otumfo Chidom hene. Wow. Chidom hene pa pe ba kono no. Enti sa bre o so achi ende ne ntimi sie na abra anipa nyina ani bi hu. Te yesi sie na anajo bre ne de kwa ekura. Pacho di ni bio. Me pacho mi di ko fie je. Ah na kwa achi na na toto mu chopa. Ba dodo na afrem ko fi kokwa. Okay. Monica sa. Pacho mi toso. Abusia fo nana ko fie je ne wo fa ase ni mpo ne nana nchocho mucho e pa na abusia samre ye ne ekobon kom no panya kwa ba. Ja madam. Pacho mo wanim kakra ma me wadaro ma. Apom te say. Na me adu na so e. Erade adumo enne brichi kase aboye wudi. E fam ba fo wia, do fam se obi. Okay. Wonim nana Adensehene pa. Me wo fa se pa wo de ma me achi. Wonne ni nyankita ho no sai nana ni sutie. O boa me pa me be ko school ko na boa man ba ko school o fe ko bi se e fe ko bi sane school. Ona boa man ba ko school. Ti mo fa ndem ani abre pa. Se ne asama to pa o. Pa nya agro. Me di pa ba bi ni dongoto. Ndi tamba me di na ocho ha. Me chiri baro no. Okay, na so wo fa ase. No wo fa pa ni po. So they say awakoyo ohene yi die na ese. Me di hine man yi nti. Ya mamre desie no ewia ne ho de nyambe ye ma we yakọ ya da se eburu abusia asam na reho na Adense utimu se wajaye we free mama na ye ya opanyina kwa ba fine sister pa che fem na adwa na wo se pa cho bi ko kwa kwa uti Adensehene ya pa cho mta Adensehene ya Adensehene de unim ni yie anya nchai aye nana ni pon ne me wo fa ni pon one di ma me achiri nti akonwa ye sebi Adense konwa aye me wo fa ni pon ana da fom anya nchai unya yanka amani sei oh jajadu wo pe ene wo ye na mje sede se no elwado na dinim de wo ye mane ba nti awia ye den we de ani braba nanso madaroma ana musumpa ba amade aba ya matachi ye ni age nanso elwado de open wo ye sem kai no biji se ni asi nipa de nye de pe na de pe Yakopon se nya de nipa etwa se imu da kope demum ani bread aba woja ya wra ho woja ni bread ti dia wo ho no nanso nya se enwu hwia ni na wo wade ho de me nyame ye da se eburu biji se asa mo ko hwe mu na mo ko tena badwam okay ye be se hie bi yo ye ba se nyame so nka mo why amen ebusia sam radio na utimi se makwa abanti from here to toe utimi se bibia hye se amamre ne amane na mi di so no aha nti o hwa afa dia ma hye me mpabo an meta woto no ma hye enti nana Kwakye eye ababio nana kwa kra ene ye nana DOTEYIE ye de nana tompam fitie nra enti ene ye toa so aye DOTEYIE no areho ye ne nana edi nkire twato ye ntusu se beba ne sei nanso owuo amana abasa brichi aboye papa brichi aboye nanso be ne dey nya abasa areho asefem due mu odue ni amane hunu due ni awo nana due ni awo abusia afei de ye kobia ya enipa no age adwa ewo honom no na afei de course bia ye hunu panyi kase opanyi bra ye monkomo kakra ye opanyi se okwa akohwe mu na boba de besi bia one ye ebebo nkomo fefefe kama enti ye nana Adensehene ye nana Kwakye ababio samre nana ne DOTEYIE no na samre ye de amra mu nyame ya adomechina ye Europem so beba nananom enso beba enne nananom ne Europem so beba enne enti abusia unya subscribe fama ye afei fa adwentwe ne to ne share video ema odofo bi enya bi enhwe fefefe kama said ye na afei said ye esitie enti ye sha Adense kro no na abusia wada amame na mu no efiri ha kosoro ye se ekwa achi papa na enso bia ye we eya bia ya eye adehye bia ye ye twa edi ama adehye ye adehye no na abusia etisa bia ye ya mechiwe ya na se mejina enti no enti nana Adensehene nana Oduro Kwakye ababio nana kwa kura no afi
ene abosome kakra nie ene kyerese nana de kwa kura afei ene bra agbakwan ma abrewa eyi poma kwan ma ye wura opemso otumfo sei tutu ababi otoso mienu ena afei nana no matira nkonya ewo adense ahyese yemfa enye eye nana Oduro Kwakye ababi wa oye nana adense ne hene oye nana Adensehene no yemfa enye ne DOTEYIE enti wo hwa DOTEYIE no ena ekoso no se de ye de bra wo no nana kwakura enti se de tete no ye de da ade hye no ebusia sa pepepe ena kyerese ye de ebra ya ye de eba besommo fefefe kama no enti samre de utimu se wo ba yemfa yefunu pan enhya ben enti untimi mfa nso nhya ben enti wo ba de obedie so obedi Tom Brown so obedi de kelewole so obedi apeprensa ole wonyo ena wo pe ade biara wo pe bia na no pe bibi bia e friend say breakfast ye de be ma wa wo de be break your fast bia no abusia obenya no wa hase eye nana adense ne DOTEYIE ena samre ye de ebe sommo fefefefe kama enye fede agro na nsane nso de assault bibia bi wom e de na apevodia na menimu nsano mfo omu eye no nti eno nso so se wo ba fefefe kama eno nso ye de beba aba sommo na kyese de wom bia no wa ba abaji kanu de minim so bi omu tonwa na so munye de omu ntonwa enti nana adense ehene nana Oduro Kwakye ababio ena samre ne DOTEYIE de ba sommo abusia emawra ho abusia etwa ajo kunani eti nisuo sei ye ni di nkra etwa to ye ni di nkra etwa to ewo asase so awre ho papa esanse mezu ne sa enko ba gifti ni monyamfo ba kodurufo oba ahofefo se enka ba wo benk wo ma se oba ba we papa ne DOTEYIE o da bi enkensi sa na nke ye ni gisem nanso we de owo ahwim na de pa e de afri ne nsem a awre ho papa awre ho papa asefem nanso be ye ne dai abanisa nso de na nya abanisa nso de na abasa e basa nso a na aba ye ni hia ye beye ye ni hwehwehwehwia ye beye owu krade enkwantumi samre nana eda eye empem ejamfo ne adofo kohwe eye nani achikura kropanyina kwa ababuru ya na ma pacho ye frame nana adwana ose ze frame ona bo Isaac Osubempa okay Isaac Osubempa na so ye so fana oh debi me ye ebra ane adense assemblyman wow assemblyman ne chese ne unim nana Adensehene yi oh minim nana yi pa minim woni nana nya nkita ho kana na ho asem kakra hwe ya dia mitira nyi ne se emra me fa akonwa nana so atwanani ahweban enti mini nana ensan anya adwuma sede assemblyman ne hene esi adwuma sifa na emom no ye nyina ti kromu a me frɛ bra onso di ade wa danse de na kyese yenimu ye ho dada na nana de enim se nana ye obi a na nani eden pa na wonfa ne dwumadi so eni agro se nana ka so obeye bibi a ya de obi a betimi esi ne kwan na de mimi hu ne se nana fura banwa na obedi ade no ase anche pi na wanyini ena ma na ho woden so ekofom anti okodi obedi akonwa nkasa de wantima anya adwuma pa sede obi a branti a na se eya oye adwuma no yare a mane kwansa na nana de mia me ba ya me hu se na nanam ho no ye na adwuma de na wonfa na adwuma ni agro oye ne bibia oye na ho de so ye na ne de so nana nyemre se obetima atwi afa na na so kra sede etie no ne je se ne adense senkasa mre nana tia senkobe ye nwuma pa ko be ye adwuma ka samre pa me so abe assemblyman de ka mbe to se nana tia se a nyine ka bo mu aye adwuma pa ka Adensehene ke be konanim pa se wo so wani edin me ni nya den wo kwan bia so se ase ye nya abotre emempenefo on se pani wo ho na wo konanim na wo brase wo de ne yedin ehia nana de anya de abetima ye bibia o na de ahombrase ye be bre ye ho ase akona na anim ti de ahombrase so konanim a ti se nana so betie amadwuma de bia so atimi akoso pacho odini bio
your friend Isaac Owusubempa, a bra Adensehene trial assembly member. Okay, yeah, that's a brew. Miss Medas. Yeah, that's a bra a year Adensehene electoral area, and something money and then a cobon commono behind to no natural and I open in a cover. Yeah, my dear. If I your friend and I don't know, say, There's a friend of Bema Kufi, Mensa. but your friend Adensehene, yeah. Had a war me, and at a team me, I had a many cool school year to be beyond me and I. Sakran and an Oduro Kwakye be dear dear crana unino. Meaning that Menina, yeah, Jumaha. Satam your committee, and once no ye or ye netto committee chairman. It will unipaya on the end that you know, and the South Status SCDR. You do your mewo, Krumasi, no, can will be. Until maybe I am put to baby, a young national year, no, and which and it will be dear, a hene, ever have my bony chidom. Yoko saye we bibi enne nya de koye kwa championfie ite de chi bisa meme nana ya wono wode ba wiase no de fa na ya cha o ware otumfo ya enti ai se enso sa so ya de hye wo ahemfie enti wonde ye ko ba bia ya ye ne no nto oba me na fie no wote ne titie bibia o na nete ohima nyina o na tete ne kwa fa ya ofa so ofrantema kwa fa so betena badwam ya obesi akasa obadwam nyina me na tete no kopum se nda ya nyame atorensa edi afre no di minimpa e wono no wa ya de okruma because onye bia na meboa nti bibia ya was stand assembly ma kwa we bra adense ena ne time no wantimi anwene nti we bia ya won de wadi akotene wo ya manwosem wadi akotene wo vasa himfie ensem bibia wadi akotum pa timine pa nyenche kora de na kunya beto na eye Oduro Kwakye de ma kunya beto ne se oye de hye e wo abusuani mu enti nane wofa ne fa na kwasi duru en wo wu na chi no en ye kofa ne wofa na buaben e ba bedi ade ti na buaben e chi no en de se wono no na buaben fire se sante dia ne ye pe obi a ya obetumi akura sa ne turu mu enti na ma ye kokofa o mutuo mo kokofa na Kwakye abebiu se o ma me kura busuan no etuo na se wonfa o ma no so enko nanim en na da so a ye ma no bedi ade e wukruma enti nya nchen kura wo ye de hye prekope e wukruma si ya de tu obi a na o se ehwe bo ye de hye konkron na ye de ne di ade enti o se na ofata obetimi aboa kuro no mpuntuo enti on nipa na o sa na ofata ye nya e bo ni chidom e ma be di sa ade no na mamre mu no sa na etie okay yeyi nana Oduro Kwakye se nana Oduro Kwakye ni Adensehene o ti se wi se me mpene menti ase bibi sa si oh en de se ahene eto a sa apre no eba nanso apiri nyina wia ya na kese pa na ejina ohima no eso ti do ohima be yiri ahemfie no ya na edimu echen obi a ya omo prepare no enti ohima hu se na Oduro Kwakye enipa ya ofata wetumi de ebu oman no enti onu ochusu na nya de a ya wo se ye ne ko na championfie no obetumi ayiri nan ase akonya se ompe no fi de na na pe ene wo na ba no so nya bo nchi do na se ye de akonya no ma no so di ye nso no eye ene ma wo se nipa de wo nye 100% tie so ye nya aso abofo e dia na man kitenkiti ba e beto chima na so nyina echi no ensuomu awiamu o frɛ na no wonde na oha ti ne mebi oha wo ye e bi won so na agya ne nipa de wutimi nkase ne nyina na betimi aye na famu de bi obaye bia no wo ye ma no suani okay nana ye bani se ye de ye nim se schools e wo honom ene ade nana Adense enam ne nsa so ma school e ba eye kroyi ono de oba be di ade no na nani so ade hu pa ba akore se obefiri so kura na school de na ebi wo kurom ha okay se na bra obedi ade na bi ni na bi di kurom akura enti on de obomode se wo ti school na se ofiri akonya so kura mpo a ope enti ma ne ji asase de to ho e ma o de ti school ele se ko fa teacher phone no ba ne kura mpo na ebi wo be se na otwi bia no na o provide ebia mo ene ska kakra e de ma wo intense ba on de na o se nam so na ni so de hu nti na ope nanso yare ene manipa ya no obesa mu bu adwuma ya wo ye no ti yare be bo on rest won timi nke kan se first na ya on no kan ho no nti mua na ene be so won timi kan na ma school no so esa etiko e fon kakra wan na be so mu o prepare enye yie yade enti na je se nya ade ya school no timi enya so mo se school da ne pe so ya school da bi bia ye kama office nyina ho ba ze school no
corner e kofom kakra ba ye bo awrade mpa ye se nipa baba so no tuom no on sa me pagya school no se na o hya ase no na nanim no ntim nyade entimi mpagya e ma o man no ani kura ya otimo ne kwabri east nyina na entimi nya na so se kura ti sese ne school enimu a otimi se etosiri to ko o yade nyina na wo kɔ no nkyɛn ya me da me bɛn ne pa ade o kan se nti mo fa ase nti school no kosen nisana wadum no nti eye nanso kenya obi ma ne tawachi wo yare achi a kamfeze ke bia school nka be kosen na ye ese a ese ko yese to ande abomoden ye hu school da ibi wadense ha enye na odura ni odura nka obi si ha da enam no so na sa ekwan we se kura mpo no otimi jan na so ma yetimi yi sa ko se na nyanko bo wiase no adense ye abrempo nwiase no ye nyi kwa yi da eti na mo no so no de ko assemblies no de ko be na ye yi na quota na eni so na ye nyi ni ye yi but ekwan no say ye wo kwa bo ha ye kwa bo kwa ye mfuturo kwa na nka ye kura mpo dia se no fa sa ba mfuturo mu no ensa nye even se suo to a wontimi nkwa ebra ebra so kura ye nyina ka say ye kokofa aduane na eba bedi ba o gya na so de be ya ebetimi anya ekwan ne ti bra ba se yi ekwan no obomode ne enipa na ya ye de contract na hye ne sa no oni di nkomo fon so wose me yare o nanso me yare achi no metene se magu kota na ma me kuro no ayefe eden na ma kuro we se no ensa bebrebe abaku we se mu se mu kuro no sade ba ne nkyekire ene kota se obi abesi mu bia na se mu ayede mu aye kama to ne de me tereso a na masore na timi hunu kota lansa na wo kwa kura ande ohuni na ni ba giye pa to ko nya obeda din ne se school no na ye aban ana se aban na ye aban na se na ye private school odo oka edi sisu dua se on pese obefiri so na aban school eniha eto ti school ye aban school to ko mamponten e no ko je eho ayi nyina mo behwe ba bia ye on besi school dan no ene wode ho pepesinya de ba ahemfie ebe ye conference ma o man nyina hu se ade we e na me de ba kuro no mu e ma ye nyina so ye gitum se e ba ye to ne nan so ene ye ti aba school e de kuro ma se okay school no fine fasa school no e wa ban kuro kwa so ya okay enti sesi ano e de na sa school yi e lake na de enso na school ni din de say school ni Adense MA basic education school okay na de na school ni hia sesi say ade pa na nka ye na ni so ade hu pa nse nke bi obenya ka because kuro no on say international school wo ye patama say no na omo ka na o zan kwala so ene je ka ho ede o mi school ka ba o you say e man kwala na ni je so e man ko school ba hales ka eniha ejeza kwala no ma ende wani awufu international school na didi trim chance won so de ka be sia mun ka bram kofro ka ram ko eno na ka wona ma school no na ne mpuntuo ne nkoso na e tiba form eto na je se nya yare a o so le station master o ti sa station bi wo ayi Dr. Mensa ya no nyaa ye chairman na mu bi ko sim no na je sante o be pe ka ba ko na nko de atoa nti ko mu wa bankuro ebra ene e patama se ne ka wo ne be fro kwade a obefo ena me ene wono so e ma yenya school feeding e wo ha because atam na me PTA vice e ma yenya school feeding e ma ye de ba ne 7 moduane bibiri na so na me se ka asem ne wo anya yin ntino na ma na sa yare enso so de e bo wa wani so ade hunu bia ye wo bia na e de na e kofom eno ka ho na ma school no so no e ye basa ntina teacher for no so to bia na de na e han ne se na teacher for no ba ese wo mo ho keka no enhye e wo fom wo ba ho na e kwa busan se school se na esi ko na no ya yare enti ba sa wo complain ko ma na from a afi school no obi wa no ayi ne ba fria enam no sa ma school no ye de be eguye okay in say school na from class A to class A from P1 to P6 okay and now I say omo de be ko JHS enti se ko ade anya yare anka sa be ko bi kura mpanka o to aso se omo ma asase bebre na dining so so office wo bi bia e wo ho aye che se school master ne ba ho ne no we dey na wo tie na ono na nanoa sa so fa wo chiba ya na wo hwe school no na yare de e ba utimi nka ensem bebrebe fa na nusu ade hu na na frɛ wa frɛ mu ide amama hwrade na efrɛ frɛ mu de be ka se e wo mo se nyani pa nyina na e do no ba me ye ne afamu de
ya hwɛ de o have say no no enipa bi na ni eden wow onsuo be obia okase en kwa obekɔ okase enye se ebeye na ma ye ne aye dina chi a ye nim se na na nnwuma sie no eme ye ne dina chi to say yes ye ne ye de ye ni che ye obi so ya wodi animu a eya oboa ye pa opanyi no di ni bio ye frem Kofi Mensa ewie be se hia medase me medase eburu abusia na opanyi Kofi Mensa e na aboye nkyiremu we de waka ni nyina menya brani wa ha sei aha bre apom ti say Nanko pardon. Nwa yetum haban ebi da nyenya da uko mbi chechire wonsa ebi nso ye ukitatuo kyerɛ sei Se ni ablende Adensehene obimpon otufo obimpon afimu ntina mana basa nti ni able pa choda ne wani hwe sei maye okay enti enwura no kyerɛ sɛ anibraba pa ani able ene wo hu na ayetuntum ne ani ya mamle obimpon bi wu a so di bidie efa ho na mu se blani ani able pa okay na wutuo yin so to na ye to ase okay mo de to ase ye to okay no mu se obimpon bi na ye afrim ya ebrebe na mo start we nana oh ye start we na anajo na na man fana mantem am ba be 20 still na da so ye dey etali mu nti ubakɔso anwe akosi se de ne bekɔ akura mewen sa akosi se de bekɔ akura eya ahenie na ato na wudi brani na na se ebi awa na ado nkɔ se me koka brafo na oh ban ablafo ni nyamba nti ye master ne ba ne be fa se ye mla ne mbeboa ti pani ni so ba ye no o ma ekwan se betuma di na chi okay na se wonye brani enye brani okay wow na ne wo boy adwuma na se ne ma de da wokom kra unim ade kro ene minim pa okay unim bi adwuma so edi collect pa ti de kan ne ye den enye ba ile ne edi kan ko se hu se bibi yi na sede bubu sede no ena je se enya bitudu tu koma obi ehu a no abo shake no se ablante ni able pa okay udi ni bio kwa pia ya da se eburu abusia no amamre ne amane na ekoso na adanse kwa ekura ohenkese ekwa ekura odupon kese na etutu amabrichi abo asantema ma na abo adanse man abusia eni brain soja nka abum sa adanse for ye ni abri ye pa samre oba gift oba ni monyam for ye na adanse na oduro ne bani mpon ase bi yenye ncha o US man ni mu samre osinka onde enka oba wo ben ko oba be shop papa na afa no papa bonkoma kan sumsem na so oba ye o papa o friend baby a wo mfi no oba pecha na ni ahwedan ama sam radio ni suo ni adwadwo no wotwa emeti ni suo akunafo otwa adwo abusia adensaman eni abreko nenso bamwowo ene ne nsa nwunwu no aba be hwima Adensehene de afre wunsem owo krade enkwantumenye ye bompa ye se eyesua pon anase suku a na Oduro Kwakye ababio ede ne nsa hya ase se eye ne da ye son ni nani so ade hunu no ye bompa ye se de oba be di na de anase oba be si na na mu no obeto aso fefefe ma wei aye anopa episode nyankopon ye adom awia nananom achankonya ye nyina ye wura krowura asante kotoko hene otumfo sei tutu ababi otoso mi nana ye bodian ne abo emu ase nana piao obeji na adwa tena pakan matutuntum aguso awe bese kire se na ni abre eni bre nsoja ka be unsa na ni abre ko abusia no ya cha wa mamre ne amane anopa na awia nso ye be kire de ewom eni de ekọ eni de benyina eye monhwe TV me so be subscribe na wa like fa adwenche to Asante amamre baby a ye fa ya ye de kokɔhwe mu no sei ene sitie sai na hu Asante amamre se ba na yiyo anase abrempon adehye ene ahemfo on DOTEYIE a eye mo somfo nana adwoa eniye